All right. Yɛmo akɔaba sabere yɛwɔ asante Mampong Hene na yɛwura daase bro sɛ bu nso tɔ so mmienu na ɔkɔ akura nti yɛwɔ atwɛyɛ mu a yɛtwɛn sɛ nana bɛba na afei deɛ wɔakura wabɛka akyerɛ yɛn ɛnɛ ɛne yɛyɛ Mampong Hene na wɔtwe da na meba kaa yi hɔ mepɛ nsuo ne yɛsɛ kaa bi si ha nsuo ɛwɔ mu nsuo a yɛde agu mu yi within a short time bi ɔmo aspake car no akyɛ sɛ ɛkuli bibia ɛwɔ ɛyɛ kaa yi esi wɔ mu na mebaeɛ no ɛna mebehu sɛ yɛyɛ yɛde hyeɛ ɛna na fidie nie na adwuma ɛyɛ no ɛnneɛma ɛkɔ n'anim ɛwɔ yɛma ɛho ase te sɛ woyɛ yie na nsuo no wopɛ sɛ ɛkuli ma within the shortest possible time a ɔbɛnye mu akɔ aba ɛyɛ Japan mebaeɛ mebehu kaa yi mihu Mamponi bi wɔ hɔ so Mamponi dia na Asante Mampong report na yɛtie fɔ ɔmo hwɛ yɛ no ɛwɔ sɛ yɛdi nkɔmmɔ company no Botmens Plus ana anyɛ saa ne frɛ no Botmens Plus Botmens Plus sisi a Ghana ɛfa na mo sisi a Ghana ha de Botmens Plus baabi a ɛwɔ pa yɛ Kumasi Sokobai Wood Village to be precise waa pɛpɛpɛ deɛ wɔ wodi Wood Village a wobɛhu sɛ MTN pole tintinti kɛseɛ paa bi si so aseɛ pɛn na ɛwɔ ɛna mo wɔ eti na sɛ for how long ni fidie a wɔde yɛ adwuma yi programs akɛseɛ a wɔkɔ how long na wɔhyɛ aseɛ de yɛ adwuma to be precise me yɛ adwuma yi ɛnkyɛ pii deɛ at least it start here by about 5 months yɛ 5 months yɛ sɛdeɛ na sɛ afei ne yɛbɛ feel you presence yie paa nokorɛ paa all right eti so far no programs no wahyɛ ase a wokɔ biara ɛna de abɛduru ɛyɛ Mampong daase bro sɛ ebu nso ayie de na ɔtwe da so far feedback yɛbɛgye a mebɛgye yɛ mehwɛ sɛ ne nsuo no si anwom so yɛn nkɔfɔ de ba yɛ biara ne yɛde agu mu afei na yɛ na ɛyɛ adwuma hyewhyewhyew saa ho afidie no deɛ tie ne sɛ ɛyi electricity ɛna de power car no ma de freeze enti baabi a electricity wɔ bia me ankasa Sokoban sɛ woba a wode wo nsa anaa drink anaa biribi a wopɛ sɛ freezable item bi a wode bɛbrɛ me bia me a me freeze no wɔ me hɔ na me de aba wo premises hɔ baabi a exact location a woyɛ wayie no na medwen ho sɛ ice block ne ice chest ne adeɛ no it's a lot of costive same bebrebe but this is the case who was ha cold car we are chill na who freezing wo premises a wo di go see location straight a omo yi a ensa on be yi afi mu bia bottles no you can collect it back now they are come the oil program now on your bottle bia and you see one advantage for this service send America no say no yɛn hwɛ de mu sɛ obiara betumi afrɔ ni program bi a wɔyɛ biara no aba abɛyɛ adwuma ma ɔmo anaasɛ woyɛ selective programs abɛsɛ ɔkɔ there be Botmens Plus yɛnyɛ selective to anything sɛ wɔyɛ teach you ana wɔyɛ say asɛ ne akɔni program ɛwɔ mu sɛ saa program wɔyɛ teach you bi te sɛ Asante Mampong Hene daase bɛ ɔsɛ bonsu program ase ɛna yaba no ɛyɛ abrempɔn yie ɛna yɛbaeɛ no banya abrempɔn yie no nko ana Botmens service yɛyɛ bibi te sɛ weddings funerals all other activities a enyama social gathering biara no Botmens Plus so items no a chilling tem now we serve customers in Pwadi about Botmens Plus you are on the right place I be service am about the amount good service and no there all right enti so wo hwɛ video no a wo hu sɛ nipa dodo no ana etwi eba kai ho obi apinsu ano mawia no so abɔ enti sɛ wo hu sɛ car we ɛnam baabi a esi baabi a yɛyɛ de hye kontontini de hye prɛkopɛ ɛna kyɛ sɛ wɔde car yi ɛnam a wɔde bɔ adwuma mesɛ fa number 2 ja ebia na ɔbɔ mo hwɛ ne bia na wɔ so obi frɛ na obeki some arrangement bi na obɛyɛ ne dwumadi de mana nokorɛ Botmens Plus sɛ wopɛ sɛ wone adi dwumadie biara ɛno an sɛ wobɛfrɛ 025-744-3136 anaa sɛ wobɛtumi afrɛ 0577
909080 o first numbers mu bia o sabe kan Kumasi Sokobai to be precise. Kumasi Sokobai to be precise. Baba bia wo bia betima friend na program say baba be yama we program we kura me ba no na ka me program bi ko e wo baabi but makoya asante Mampong this year no na asematu yen abafie sa no na Mampong Hene so ye obi a nana ajewa dufie e obi a waye papa bi ama me ni mabusua wow me ni abako na for a long time onya adwuma nye ono nko ana nana ajakuma dufie aye papa ma no me ni maso to fom no mo so aye papa bebre ama Mampong adihie bebre anye ni nyina na ye ka nwase ba me hu de waye ama me nua no te fie for so many years na onya adwuma nye e na nana ajakuma dufie Dufie. Yes. Yeah, Dufie. If I'm trying to wait, me bomb mu asema so my body ni ya. And I'm on this year na Jakuma Dufie. Enti ne chia me bi na di ne ho nkomo keke kire nana say abrantie bi say oni adwuma ye. Nana nim ne da. Enya nana so me nua ne nsade ne kwa akra akopɛ adwuma ma ne ya na oni me nua ne da. E ba se e koda na se no so nana wa anyi bibia. Ade a me ma no di ko nyina na side ma mo back enti me tell say ade a cho Mampong ani na me kese pa no so da na ajakuma difie eso no na me se ba bia me ko bia me suspend na maba na me so me service am we me dia ba be boa na ajakuma difie enti me ba ha eye na ajakuma difie bia contention ni bi hwe udin ankasa Mampong fo de hu ni edin be me di ankasa Mampong fo de hu de me di kojo boatin but edin a Mampong fo de ni me yie pa de o ka young Joe and say Ojo a eno na Mampong fo de ni me yie pa Ojo mama na say for your good service all right now me shout